pacho many abranti be wa fijase yoko afijase yoko me pacho your friend no say your friend kwadwa dade na menene wo memu nan memu a na asetram no na edin nti e ma mi jaware e bra mi jawale na mikuta ka kire ni mfie mienu na mde ne koye wa hwehwe wa kire akwan nti mia na ma pepra nti pani no wie school no say me fani nko school no kwasam manya ska na mse de mba kosua adwuma na ote ase na mia menua wotama oye fitani na mde ne koma na ose me mpa ne ho ne amamra na on kire na adwuma no no kwasam bisi minim ne amekoto nti ose me first kan no ho mam diska kan no ho mam de ne koma no na oje no ma kola ne tra ne nchanya mosua adwuma wie nti ekodu mre bi no me ba ne ka kire me se ma ka kire wonua ne se adwuma ne mahu nti o mepon me na mi ko hu me nua ne sai yo nti ni asesa odibia akola no ojeje me ye pon akola no nti edi ba busomienu na akola ne san ka kire me se mama ka kire wonua ne se manyi nti pese me teme ho nti na me se na o te ho wo dan se ma high dan nti na esa ashase wa ashase ye se ono abete ne ho no wa ye na adwuma ejo bi pa cho me wa krase mi ko ho ono a wom anu afre mi aka jem se ma mani ajanti bra na me ko a macha na nsa no waja me kwan na ma ba ma ko sra no na me ma me di free mu na me ma me free mu no na na chi ma me enu no na ot me ma me nchen nti oba ye ni bi no se mama se no ko ti hana mama free mu dia enya me di bia me ni bedi me de ne be ko na me se kwasi fa no ko so no me se papa anhwe mu me wa na me hwe mu nti oso ma me de ne kwam de beto adwuma mu na me se ofa ne ko na ode ne koi nti anu achi na me ti se oso ode na to adwuma akwara mpo che me se adwuma na ne nje ho na me se enya hwe onsua ama wasua adwuma ya ono anchan no wo asua adwuma ya ka boso mienu na wapon ho na ofra me ka chem se ne ebedi bronya ma me ne agiran pese mbedi bronya ho nti bi wo ma na kra ne ka sa chan wo ma na ekwesi ada na pa na gba bi ba me nchen na me dwale akwa so na sister ma wo ma ne se wa fra wa yensan kan na kwanya accident na doctor said general hospital wotema wam so mu ntumi wam de na kwalebu ato ambulance ma kwalebu nti ya mu say so onye no ye nso a onye papa no kwasam na aduan ma me nti mdi susa na ye kwesada nti bedu krom ye wa krase bedu krom na omo ye asoro na ye sofo no epata amia na osimi ngiska na mi fa nkonkohwe me ba no no omso de mpa ebe ota machi no kwasam mi kodu ho na eden me bayi dampem just the hot is owufu na machine esi ne ho nti bibi be ko ne yam kura ji se de fa ne hwenim ya homa fa ne hwenim ne de presta from aduane nyina ombie na anu na so da o se wufu no kwasam yam hye nti omu yi mi free ho era omu say omu ma me nda ho me se nka me da ho omu so ma me nda ho na omu tu be ma bi na oda no ho so me kofi am nti mi nda nti ade chin bia om de me ba ho nti me ba ho nso na hya me se me mo mpaye ma me ba no e ma ko gina mpa no ho ma bo mpaye nti ya me bi na nurse ni ba ko ka che me say me ba no se wate kasa nti me ne nkasa nti nya mi ho ya no se wa bie nani na hwe me nto ahwa me a no chi ni tikakra na beto me bo na cheso me bye ode to me bo na me yitu ho na osan twi na osan beto me bo na me say yitu ho na brother bit eda ne nche on so yare na o ka chanse ma mani fanto kakra fe no aba nipam nti am say afe de nani agiran no afel nti mani fanto ho na me gina hwa na ode to okra nti me hwa ne konve ye ne ya na me san so mboko na me de to ho na nurse ni ka kire me se mami se no wate kasa na se obie na no ni ade bibi fa nanum nti ka kire no na me san gina na me ka kire se no ma doctor say se wan bie wa no ne amfa aduane amfa wanum ya de se kan betwa weyam na ya de aduane na afa wanum wa anya hwe nti edu ye be ka wie na me san bo mpa ya ne ye free ho ne ye koi nti ade kire ya ba ye no me koi no na wa bie na no ma ya de bibia afa nanum watimia didi kakra me pa cha watimia didi kakra de afa na no de tin na afa na no enti edi ba ya ne asa ne ya akọ ba busum mienu wo hono mo
ena ba say one dey back o chef die bi mu na won atwa ne scan eno po so onko ene ye dafa na de ni ko wura mu no so osise bibia ni ho nti ye yiyen ti na yesi kasam say san de 50 million afi de wo kolebu ka ni nyina achi no na ka ni nyina achi no bla ade achi na ombe yi doctor ne ka kire say cars mienu no ye CZC police station inti insurance wo hu inti receipt ka ya bo bia receipt ni ye mboa no ni ye fa nko insurance office inti wo ya ade achi no am ka say nwa yiye na me ba ne ye say oniska na mtile say me so me frefre machi ti me frefre ma sorry for na nti ahwa na me nya 13 million no nso so de ti hwem ne oye ya na me so sanya kakra kan ho ta na dwobre no pe ka ne ekofa ne bai no kwasam ya de me ba ne bai ade a chi ye no ye de transi a ntumi transi ono nso a onkasa gisa metete me koto aduane a gisa metete de hye nanum na afede na ya mareho so na me su nti o ti abrosan so na me sane na me hu brother bi no say mati se odi ye de oyalefo bi abeto ho no me ya oba na me say no so me ye sofo afenso me ya bibiduro nti metimi aye nti ma me nkohwe no na me bo me ba na mane na mba de se me mane mbre nti oba na obehwe no so obetimi aye no obeji 50 million eni ya kan ko sisa emu onje ni nyina ne ntua bi na ne ho ba na ne atua ne aka no na papa yi sha ase so oye na duro nti ne nsa no ochechire ne nsa ne hune afede da na pa ya ho atisa asensen ade to me ba ne so na ye sense ogu no so a ye frɛ na sana na ni situ no nti no ade na ye no accident ba ko pa no to ba ja wode aduro no kan no na ai ochechire ne nsa ne ye den na bia wa nsusu amiem enti na nsa so be sande ye na fe ade to no so wase wasensen ni e bonus yo boy e friend na su ampo na me su na ni so te no dani so te na numre no na me ba ni kokrom na ba na say mama efiewura ni say wo de oyalefo abetu fia nti no mama mpesa wo de enokoko am say kwasi enokoko na me ka se me gya no ha na makwa mintumi nti ba bia meko bia me de enokoko beko na mo miniska no so mama uska na ne brother na ono na chiri ba no so wo US no se me frɛ yaw no ya nso asande bi na me sem de bi aka ho na wo de akɔ na me se ne me ya dan nipa no ntumi ntrase ontumi nyina ho onkasa na me ya dan na me de na akɔ no se a mebɔ pa na ya tru no ya de na akɔ jaw na me se sa na nia manyina mebua na nia manyina no na abrantie ni mpo a obeja no so me ma me ba pani pa kwa broche be 40 years yente ne nka no wo mienu ansa na okona ba ko film ne car ba ko nti no ne neti ana ofa no say Gaddafi ne guy name be friend Gaddafi o say Gaddafi de enoko be kwa akogjaw na me see you nti odni hye chire saa foforo car saa na ye foro car be 5 ansa na ye beduye nti ebedu ba bia metene ebedu ye no na efieru ane ka chem se sister ama minumo bia obetimi aye no na kire se one Gaddafi ene free tema e ba ba bia wote ansa na wo san yakọ ono pod odi be 2 weeks wo so person hu ni esi okay ansa na wajami ho akọ nti odi be 2 weeks ho ansa na ojami ho koi nti man na oye se obetimi ahwe no omo se obabi nti min standing iska no bra no mbehwe no ahia na omo se 2 million na me pa bi se na me kofa man ni bai man no so kire se eye be ba ne ya ade no eye hunhun masem enti ji so de ne ko hye dan ma obia ma ho ne me ba ne nko a na o kire ne ma bi mi ko we ho sister ma ne ma o se me famra mi ko we sister ma me de che o asam ye mmobo ye ko we ho akokọ o se me pa akokọ ne nsa na obia so de che me na man no de ne ko hye dan nti mi ana ya me ko ho tinkaka ne nsatia nyina ontumi mmua no na gina so saa nti ama ne ka che me se me nkoto anka na me fa nhye nsem saa ti se obetumi amoa ne nsa no massage anka na be de anka ne ma no afe ne sorry emu no nso on pese sabi me mani kraba nso on pese obekọ wo so
obesa okwa bontin nso so no so ontumi na maye kakra na kasa na waye na sabe makoto agu afedi be 2 weeks no se ma mekwa bontin na se na okobeda no akọ na afedi na ne kasa na ba na watumi afra me ma okay ma na ba nti no tumi fra me ma nti afra ma na mse adan wo bekwa bontin no se hu ana ma me ba na me ka kire no so okotwadua e de abre no na wasonum asori ana okotwadua ne bre me na me sonum kakra na ne ho wo so saa nti mi kuradua mu di nachi kakra na toilet no so wo fie ho a na mde ne koso nti anu na chi no okoso kakra saa afedi ekodu ba bia mi wo ho na ma ne ka kire me say me ba no ne edu no say o hwe yare ase won nsam abua na bibia ya osa na 1 month na wo ho ntode a na bibi wo mtuntumi timi wo ho na wo mbeka kire me sister ma ya de wo ba na tra moto so de na betena fie no kwasa nko du fie me ba ne te o me re hoi mi su papa se me yesa ya me ba yi dan biom timi su sa na afa na me ba no su ena obi nso sa ba ha sister ma jasu na me sa kire baby na fa ne ko ho nso hwe na osa kire me odan akwatia na nso me de ko no so abibidro saa na nso se obekekere na ma ne di kan ka kire me se mi bibi wu amesu so nka me dan ka me pa me ba ne nkwa no see you what nti obekekere ne nsa na esensen ho no obekekere na me see you nti okekere ma ye di be na otwe mienu wo ho afa mi hwe sika ekuta me no asa na me ka kire ne se mia na me hwe no obi a ni ho a oboa me a me hwe sa na ba kwasi no mfa sika ma ofra me friend pe no di matem na ya so mfa bi ma so kra don fra me kra biom ye fi kwalebu no ba ye no ya no kra fra me biom ntene nka na che so magya inokwa ai iti be ba ye no na ye ho kro no ho asamre man ne ka kire me stay me fa no ko hospital so hwe na me ne ko hospital ofosu na omutwa na esri nti omutwa na esri no mse me fa ne ko uniba na asamre man ne ba nti ye ma me boto bi se ne nsane dem na asamre man be ho sister ma o bre ne nyira mu no na me wura nso yare da ho nti enu achi no na mekuma ba ko se sister ma wa ma na emu de emu odene nti me ba be fa me nua be ba na akoto ne nche no watumi ahwe ai atumi ahwe wo ba no nti asamre man de me confirmation se de me bre nti o man ne mua me no om gigi ska no munya 35 million no om de bre me na ne ko winiba ti ne ko winiba no ya nko du wantam na doctor ne ka chem se doctor panini ni ho nti mi nko na de achi a masan de na ba na mi san de ade mpo san ye nti yedu nyamwansa na phone bere sana doctor no eno kwasam ye na reho me phone bere ni sana winiba doctor no na bi san say eno kuma me ni mi sian wa register o phone mi sian me send you ska fata duane me eno ko wate me hwe no wa send me 2 million wo ka nim na ya de bae ti ya de bae no doctor no ade ache me call biom no ka kire me say oni sisi machine bi so no so ya manache anka bra ye fi kwalebu na ye bae no sank ye san de kwalebu biom na me say ni nua na wo ne nche ni nua na apo na amame me so miniska no so ni aye ne die yanko na me san de ne ba fie no kwasam na ya awra hosam esu na me su na wo ma bi nso san bae na obeka kire me say ni ba bi nya accident ma ode ne ko baabi ma ne sire mu bui ye ne to ketem nti sese ne wanya hoto ma wakwa koji no wakobọ na esu wakoyi ni nti be ya on kire me ho na me fe no kokọ na me sisi kasemo nti ehwa na ye sofo no ba ma mi Christy me ma olole fe na fa akola ne ko na obedo me 5 million na sister na efie ni bra no nso ma me 3 million na ye 8 million na me de akola ne ko nti ekodu ye no na ma me de ka kire me say se me hu ayalefo egu ha esese obi ate ne yalefo ho nti esese metena obetimi aye na emo no on tumi nhya me da say na na se ochina na ne ho beto no nti no yesa metena no ho na be ye bibia ma no me ka je say ma me asem we ho na ma start me sun no se adan na se me ni obi a
mia na me hwe mbai enti se metra no ho a oyalefo no be den se otumi didi mia me hwe no so me den ni medidi na tad ne nyama ye hwikura be na yesi enti mesre no onso no mo mami medi na wotwe bu ha no nso no mo mami na me kodi pa na maba be hwe no na ma me see you wati na enti me di na wotwe wo ho na me ne kasai enti sa tam no na de nsa no ayo da ho a metum sate o pejan kaka me se na te na me ko dan so mpa bosa na ma me ka che me se me da me nya kukuduro sa ha na maba no obenya yaresa ho no so de bibiduro na che o se be bibiduro no de ehura ho ne nsa no ne na ba bia ne nsa no enya adwuma nsa ne na no so enya adwuma ho so enya adwuma na kasa ne de na se no obi so aka kire o se ehunhum na akoba nsa mai na me ko ni chan wa kwatia no otoko so etu anamo no obi sa aka bibi hia kire o ma me de kura san aka bibi kire mi sanka obi na oye mba ne bibi ti na accident na nye kwa sa ma mi o woni chance si akra no so se no enokwa de na tesai se nyame adom kasa no abaka kra na ontumi kasa nkwa achi se me ni udi nkomo a be din komo akwachi no ontumi na ne nsa no so anya adwuma ne na be den sa ba ko na anya adwuma nsa ne na no so saa maame se asem kase sei atu obi ewo akwanhie mu a ye bo aposifo amane wokoye no aposifo betie oba na asem ana se wo kotwero bibi wo post station sei na asie me pacho asam ni si wo temanu say me ba no ne ni nuana na wo ho enti cars na si wo police station wo mu season nya wa mama nkobi onu no di hu dwuma nyina na emo ni o ka kire me say wa kofa lawyer wa asam nim akwasi no akofa la enti hu sam nyina de me ba na mama nkobi enti ane de mintumi nkamu asem bia okay na kire se ekwa bi su no sa posifo ate so o monte ye so o ma fa lawyer so o ma process ya na koduru sei sa akokko aye budura bani ne fo eno de onte ho asa paso da bi na mo wa akwasi ne ho me paso an mo da no na o ka kire me stay ma insurance fo fi kumase e ba be hwe eno nti pebabi papa na fa no to Satam so omo free tema ana mo kumase ya o se tema for de ama kumase for tema for se kwan wa nti won de ama kumase for nti kumase for na e ba hwe no nti sada no na me Pentecost ni aba ma kuo bi wo dunkwa nti ba bi ofie ho no for this time na wo he wonya hoho na bra na kakra na ya dukuro no so na me se maduo na o se kan ho bra na wonya hoho ka bi si asodan no na mpa midimrika na me bae no na won sokete de enoko na ato obisa na se sata na kasa ne mai nti wantimi ankasa onu a wontumi nante jese de be to kete jese de to kete so na insurance kro no mo company ni di ankyere pa cha no wanka that is say makwasi na no ne ye ho ade tanu ani se won mu bisa midin won bisa no nsu din na me ka kire no no ne nan no ne nsa no won mu twitwa no picture accident ne ba di mfie sei say December twen or the 7 December na ye 2 weeks 2 years me pa twan 2 years nye weeks me pa twan na je say 2 years na wotwe aba 2 years mfie mienu pa twan se si amene wo ka say na pom di ne te say se ne nsa ne nan na kasa no so emba bebre say oni wudi nkomo free won fa ne nko ba bia bi da bi adenti just wa yare sta o ma me ne ho ma me ne ka che me say o timi hye me da nti obeye na ne ho to na ma be bonus nu ma be yi ne se o ma me ne o ma me pa cha se si aye ne wo kasa na wo de ne nam na wo ni be sa ma me ne ho no pa cha difference ne te say na ho den no se me ko ma me ne ho no eye kakra first na mi ana mi dwa no am ne kwadwaye na mi dware na se de onu akwadware o se wudi so ne kosi homa na otumi dware o ne se na eba otumi dware be ye kama wo abrinshim se ne ho beto no na me ne cha se ne ho beto no me ne se wo ankasa wo abrinshim na me na me bo ne mpa bi se da
me say me hu ba me ni sika me san peja ni say me san de na ko ba bibio na we kura no me ko kwa na ede me fro car 5 ansina medu ho ebi wo ha me kwa bi a 14 million 15 million te say wo te fa hian kasa me wo dunkwa ekrase ye fra ho nyaadom e pa chan na ne papa no so te efigyase he ye pa chan ne papa na asam ni siye no besinne on fra mi po na wate ni papa nua ba ko nso me fra ne ka chem seja se ni atumi ni me ba ne oda no ade odin woni papa no wa figyase no se fra ne sei kadwa dade woni na na wo manan enna ni nyina efiri o ware awubie mu ana me pa cho da bi ne mai wo wiase ani me pa cha en wato o masawram sa me pa cha ni mi true no na mi ja ware ni say we we secondary school o so da no akofa ni papa bi cha bi sa mi say na hwan ni bi say wo papa o de wo ba wiase onim ni papa no me ba na onum ma me na se wonte asem no nkomo kra no a de bibi befo asum wo ba no oni insurance bia ho nkomo se ebetuma nya insurance kakra ato na pom den no so kwasi no waka kire me say o me po na me pre animanim na me de ne baye no siska om de ma me ne sha na nipa wo hwe yare no nso no de o gym ne ne so enti na me bisanse ndi kwasi insurance no ehun something say so ma wani brade nya abote yesese ni ombetua ya kwasi no ampachan no okay enti edu mi bi no na afede na edi mami na me nti na me tokoso me baby di matam sa na mi scan cry ya tua kwa wan city kra me fama na so why ye dey no wasan catch am ni o kan cry ya maria ho say o se mama hwenu ama enokwaduro wo ma na aduro ani kidin be say yeah wo hospital ho no opa bisa Ghana on net ne friend Grace opa bisa Grace doctor catch Grace say ya hwe ne ama enokwaduro bia na sa no nipa ne yale no ho nto no ye ma na aduro ne ka sa no kwasini ne ka cha ado pese ne nwua ne wu ana mentinya be ba ne yase afede o say wa friend ne nwua na wo US ne say mimi gu na anim ase say ono no de ne nwua ne koji schedule na mse ya na mse ya ma me to bo ase wa ha akwasina na bia na no kan ya ase mimi gu na anim ase eduru ba bia se bi ni adanse atwa bi adanse o na wo wa bia wano aka se o de odini ne koji sikaduru dabi ne free na no ba sa nti ne nwua ne bisam se mama sakwasi sa wo se ono de no koji schedule na mse me nkan yo ono ana e ka na asem me pa cha me nkan nti nwua ne ye na oye no na so kire so no no de ne di schedule ma me na se wo de ne ko ba bi so obi so ka kire o se enye honamani yare na huhumu me pa cha oyiwa asem besi eno no aka na asem tra no gya okoye so mimi gu na ni mase to asin ja insurance na chi di no ni brade me brade me baifo na wan city kura o mame nti wakoje oye e friend say o sende na asem ma ye ho no asemre ma na asem ma ne friend me say betie me kura wa ye wa me bia ka me so wakoje 400 million one city kura wakoje free him for insurance for no ho okay one city kura mame 400 million na ye 40,000 and one mu betua anasa do ya no no metua oso metua 900 million into akwaje for ono na okan akwaje 400 no 500 no so aka no so one city one dey bofu oni ni nua no dey bofu tu ama ni enokono na mso ni okono ya nsa ni ya owu a na hwa na mo bofu tu na ma no okay ma me to obu ase